103.3 FM. Papa my cry. Asumye do nyami dia mayenyo Papa wa fa my cry. Se papa. Dear Papa wa fa my cry. Papa Pegu my cry. Papa Pegu my cry. I said down here, they must soon. I could probe you more. I am a prayer. Was I kind of home? Shabba. Mabe hunu Minyamye mabe hunu Shaba Sandarada Minyamye mabe hunu Minyamye mabe hunu Shaba Jidia wenya so muye no bon samwodi yo Jidia wenya so muye Jidia wenya so muye no bon samwodi no Jidia wenya so muye Ahinka wenya so muye na wanti ya wutie dia so muye aba Jidia wenya so muye Ahinka wenya teniye Ahinka wenya teniye Ahinka wenya teniye Kron inside. On cancer and Ramani. Johnny Oba. Any kron inside. Boom. Come on. Put down. Come on. Charging the morning. Charging the day. Now I tell me quite mini nyami benantia. Now mini nyami benantia. Many a hinkai benantia. Jaba baba. Many a hinkai benantia. Baby ayedi kai Many a hinka benanti Sama And
no pray ye dia asumdwe na ba ye. Ye dia asumdwe na ba ye. Yaba o yaba. Ahenkan yaba. Obuwo ba maba. Ba me ba ye na me dia asumdwe na ba ye. Achade papa bia yenya. Epoye mantem achade papa bia yenya. Ya na yesu odifu no ne enu onyam oni kurom. Ntia. Shaba ba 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 ba. Hey! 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 Shaba! Charge in the morning. Charge in the morning. Charge in the morning. Come on. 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 Father ni diso. Father no. And then for diso. Take charge of the day. Take charge of the day. Take charge of the day. May charge your spirit. I'm what taking over the day. What are you talking about? Ewurade ma wo hinti da biara da. O be to fam o be so mu. O be to fam o be so mu ase wani munyam. The day will favor you. And that dano obedi aboa wo. Me say da ne bedi aboa wo. Ewurade adom be doso ne be ye kase de ama wene. Wani mu nwu ase ne da. Me say ene wani mu nwu ase da biara da. Minyamie ejo nyamia o mankwa baby baba babo jibiri bidaba tamberaba timbere tambara baba ya baba ha minyamia Woja Seya Eja toho Awo homene sorry come on Yabeka sempa yediati ramai asumje wonyame dia mayen yo owo dia papa wa fa mayen kra Woso adoma no ha woso hey one more free to ano boni ye come on ojawom fire charging you for the day and your ma boni be a what danimo me charge wo home lifting your spirit and your soul. I am lifting the spirit and the soul. In the spirit, in the soul, I untie. Ewo Yesu dinimo. Onipa biara ya tetere ne honhom. Onipa biara ya tetere ni sunsum. Ya tetere na nijie. Ya tetere ne nkoso. Ya tetere ni mpuntu. Ya tetere na wadie. Ya tetere na wo. Ene wo Yesu dinimo. Yesane. Obi bia ya tetere no. Ne de na to afiase. Obi ya tetere no de na to yade afiase. Yadu obi ato eka afiase. Ewurade sano. Wo sano. Ha! Seba! Hey! Seba! Ani biara ebeye muso beye sano peyi pegu mayenda. Wo pegu. Wapegu.
hunum nyamye ni ma be hunum Ewurade amofo ye adwuma no pɛ yi Ewurade amofo ye adwuma obi a yedi anim guase atade hye no Ewurade atujatum tie obi biara yedi anim guase atade ahyew Ewurade atujatum yedi adwaman atade de ahye obi yedi adwaman atade de ahye obi woni me de ntia omo ahunu sesi ye gyae no Ewurade anim onyam be ye kese woni so eni ntia de adwaman atade de ahye no adwuma wo ye no ne awode ya ne sesi ka bi ebepie firi mu aba no de badwaman Ewurade sumeja wo tujatum ye tujatum adwaman atade a ebo nhiregu adwaman atade a animonyam oba na abo ato egu Ewurade tujatum ye tujatum sababa asase a wo so no be favor the land will favor you the land will work to the betterment of you me say asase no a wo yesu adwuma no asase ne be di aboa wo kuro no a wo mu no kuro no be di aboa wo Ewurade akasa baby a wabi adwuma no Ewurade betwe atofo de afiri apoye anafo atifi eni baby a wani na odo mo ba no pay sanse Ewurade honhoma sori wo ye adwuma mane ma ene ye ya woda obubu obosome no ne da etoso aduonu enum yera so afi empim emienu eni aduonu baako emu ene bosome pepepe ye buronya ene bosome pepepe ye buronya ene bosome pepepe ye buronya Ewurade ne yedi ni ye we will finish well ye be wie ni ye because the Lord be our will abound claim the goodness of God our creator oni ye nwie ye oda so akin ho anope ma memo ache emo akwa abamfamra henkan 93.3 FM ya peja wi honhom no ya peja wo honhom eni ntifa kokoye adwuma na anope yi honhom na ya peja no fa koye adwuma anope yi Ewurade ka wo ho taxi driver me say Ewurade wo ka wo ho papa wutie me say anope yi Ewurade wo sane na wo ka wo ho eya wo ne ni nkomo eya wo ne nkasa wo se me nka nkire mo se mumu bebre no oben mo ya ranka wo pesen ka mo ne kasa nanso ya mo ne nkasa anope Ewurade se opem nkomo atie Ewurade se me nka nkire wo anope se opem nkomo atie eya wo ne nkasa wate eya wo ne Ministry of Education wo mo aba be kasa wo mo sesen ye de san nkomo ne ba Afei National Spare Parts Dealers Association omo kiresa konhomasika na edamra hye bedwafo no anim no enye papa eye kotobeku ma eye di awuo omo se agenkwa budget omo so omo boa eye di awuo budget eni nti omo sere mra hye bedwafo no mema omo mfom nsantiti omo tini ho nkeka borofo akese nsore nka omo baabi budget no enye omo nhwe na omo anye antum anope ya ne National Spare Parts Dealers Association ye no omo bebo nkomo Duty na forestation mebu na wo mudi anua yeduru amanfo so ane aka ya nom eni nti yenyankasa yen wofa kwadwo owusu afiri ye ne ye frɛ wo sɛ dwon nyankopɔn wonfa wo kra nsie duty na forestation na wo fa wo mo no wo fa behewachi mepem sa bre ye de wo mo ka yentua ye eni nti wo mo soso ani abre pa anopa ye ne wo mo so bɛbɔ nkɔmɔ Achim abo wabo na nsen yete wono mo an yehunu se contract bi abakwan ne so wo ye eye achim abo wabo town rose eno kranye town rose we ye kwan betim ba akopɛ no wo ye nti nye town rose ehun so abedwiri abo wabo e kwan betim ba akoso a
omu gina su kitikiti afei yanti kitame yanti jame machines ya eko enwea asa abo asa cement kura de yesi jebre omu so ashort dada kura wo koso aye anase senete anope ye ne bebo nkomo shimbam bam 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 bom eni ti koso etie ye o kan ye ho a wonyera ye midin obuoba ofuri amanfo the commander general yes sorry say ya na ba bia tamudin a school for no am won sem twura dwuma mu no bebre no afọ mu buku afọ mu pen amu besua de eye because yen yedin ni ahenkan yedikan ani nti de ye bia na wo say yen hweso de papa no amu aka nso hwesusua ani nti mon tworo bi musua bi radio stations in kaya no bebre no a wodwom no a na watie ha na wode bia ka ne de ho eye ya ye ne ye ni nti usua eye solid production team in town adwempa yini Kofi Mensa ode di animu Kobi K kan ho Kwame Asante en wode yakọ socials ni nyina Simano aduenum emienu agba pano nsia ho ensuro ja ba ko amaka majeje adam ne de ene ensem no akese nko an ye beka anankum ya techire ne sema mpon hini abomu no emu api ya de bremo ani nti wa ya krado de a yenso ya krado fo wadwe nche fabra 0594 841 044 Aropai General Manager ne ho kanyin ne ma good morning owo de pape wa pa ma ye bra Oba ofore amamfo amamo ate ediba ahinkan 93.3 FM Mayem fa wiembo bransam no fanto so ye wi na fe ene enkwaje nsem a abofo ne de ba ye no so ye mogwura mu ano paitie me yes e free no nkru bre mu ano bo se ewiemu edwo ewiemu bedwo na dwo no me nsam bo kono a ewia ne betwe ne ti na obedandan ne ho obenya abotre obeyi ne yam na wabode oni ho de ama no Banisa na pampam store for na hunamane enti ene no apampam store for no momwa mo ho sanse senior obeba adwuma sheba ye mo ene wi mobre tofa e de amawa o kire se ahoden se nsuo beto no enhye da ni soro awia se bebo no eno de ye wo soro ene senior obeba adwuma apampam store for nyina momwa mo ho thank you minyamye mabenwunu minyamye mabenwunu mabenwunu abafo eba na no pay sebe no mara meka samfamfa asem we ho o si oh God remove far from me poverty. Oh God, remove far from me poverty. Oh, e would a day. Ji ohia efiri me so. E yetiawa. Hwe ohia ye ya o. Ehia woda. Ohia eye ya.
na enyo ohia na okontumi do ade bi pa wo hwe ni din no abu na ni chi edwe okontumi da edo ade no a kapre uni bi eni ti na no pay ahobrase mu empire ye bone se yesra niema bi a na yesra asafo urade se onyi ohia ahokyere onyi mfiri yen so hwe buro nyan awurade onyi ahokyere mfiri wo so wate buro nyan awurade nyi ahokyere mfiri wo so buro nyan papa wutie me uye ekunu oyire ehwe wanim so betontuma ama no oma ehwe wanim so betoto buro nyantare de ama wo mo wabusunyafo nso wo ho wo maame wo papa omo wo ho nanso utu ani ento ba bia ne amesra no pa di ama wo ne se awurade yi ohia ne ahokyere efiri atiefu a wo mutie ma kye so ano pa yi Shaba awurade beyi ahokyere ne wo hia de afiri wo so na dwuma wura obeye na dwuma na nsankyere ne beda adi bie babro no Proverbs yes me busam Erunti mebusam eti aduasa enyimu enson kopem enkono no or say 2 things have I required of thee, deny me them not before I die. Or say eniyoma mienu na mesra no wo ho enkame me ansana mewu hwe anopa yi awurade nkame wo yedie wate awurade enkame wo yedie ye ka yedie a awurade onkame wo da ye wo riches and ye wo obi se oye wealthy oye rich ya you have money on you, but when we are talking about say yedie a owo adwapade ahodo no a eno ene ye friend wealth and inte awurade emma wo ho nkyere wo da buro nyayi awurade be mu wadi na nano empaibo a onua bi sori ya no wo bo ka kyere awurade nse awurade enioma mienu na mesere wo ho awurade nkame me ansa na mawu. You know what? Sometimes there is a certain blessing there. You need it whilst you are youth. We hear some blessings, no. Wabra we ye babuni, wabra me ye babun sabre, you know. And I said, J wagon should be a buy what's ever. So what I say? Now, Bakakura will say, Pupua Jin wagon bow the yedding. To me, fam flexi. Me, Srania Mammy, you know, the amount at Yefu Etiano pay say. And your mammy, you know, Eddie Badi. Remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me. You know, there are some foods and yet convenient for your soul. But Ewurade, what the Diania, okra bedi beming, no benya nije. Ewurade the Diania wabusunya bedi beming, Christmassy. Ewurade bese fie hono mu animunyam. Na obeyi wo hia firi so. Obedi nkoni mama o. Osi yi adi huhuo. Any atrosem free me ho. Ko e chiri. Mami ohia ana ahunyade. Osi mami nya aduane a ehia me no miniming. Awurade nyi ahokyere mfiri so, awurade nyi ohia mfiri so. Ohia ye ya, ohia ne timi ma akola aketoa no o kaseti apanyi.